yeah. Oh. Yanu me se me hwiase ananya me na yemu. Se me hwiase ananya me na yemu. Oh. Suma waninje. Suma waninje me ho e. Abo attitude we. Onto America. Obi ni nenantie. Obi ni mbabi odidie. Obi ni na damfo. Nanso da nyina ayana na neje ne ho. Sida nyina ayana na neje ne ho. Babi ya Madrid ya mepeo. Babi ya minam die no bi si me kwan yo. Wadi machie. Utieti amanam wonsa pe me say no kai me say. Ebi ya babi ya Magura tranoa uduwa ofiase a won sorry yo. Uduwa utofama won sorry da. Kwame matrani a hotroni. Matrani a hotru ai. Yanu me yesi sembra. Atamfu yesi sembra ni. Yakika me hon sensem. Yesi me sorry bi. Me da wonwa na me dani ai. Ai. So bo mi puna me sorry ya. Entrese mawu. Sadia china mi nyampia. Entrese mawu. Manen how. Mawani me ho e. Ai. Ushi ya ma pesa. Enkai se dia ma boda mu. Oh. Yeah. Atamfuo no e. Mo amope me say no. Ai. Se me jasi na se me dawa. Enkai se me na ye mundo no. Emma wani nje mafia si e mu o. Na se me jasi a me story o. Wadi machi a titi amana mumu matamfu ase ni amope me say no.